Enura yene nana kwasi aboaje a oye abodiase akwamhene edwetwe nkomo ewia premtobre ye kase enum na odi etudwase nanu memenda Abrankese Nyameanihene wafa nipa bi ama omo de afidie mumuntum aba womo asieye aba bedwi nananom nankese ahodo ewo hɔ a ekyeso ohwemu a na akoye ade bi a aha womo papa eye enu nti omo de ho asem ekoto apolisifoɔ anim na wo kyerɛkyerɛ mu sɛ efiri na no memeda ebesi enura yawo no apolisifoɔ entimi nkyerɛ obia emom womo de womo ani abu sɛ ohena wo Abrankese Nyameani ena amasa ade no asie na asem yɛteye no ya na so enura no yetu abɔfoɔ ema omo kɔ Abrankese Nyameani ema one nana amponsem a ɔyɛ ɔhene ɛwɔ hɔ no ekosiae ema ono nso ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛmu ne ɔba aten ne ɔkɔ aten ne ogina hɔ ne atentrodo enti me edita kyerɛmaten ado ene tu anamo kwabena mo akɔ aba o family so enura mo kɔye no nana mponsem wɔgye tu mu sɛ wɔno na akɔdwiri na nkɛse no anaasɛ ɔkyerɛ mu sɛ nana opukwa mponsem aha Abrankese Nyameanihene eno se de enra ye de tudwa ema ye T40 bi a hye boss yi bi de akire no ofa enra ye koi na de tie ne se eho no enkuru ahodo miensa so eduru Abrankese ene abodiase aha ena abodiase fo no ekire se bibi asia omudo omunsa etne nana opukwa mponsem so se ono ena ekoyeye na yekoy ema nana ede ono nso ne nsem bretu anim na nka yehwe no mu se ne na bekasa ne nso no adwumadie bi nti sisi am no nkasa na namo ete ensem bi so a ema no ho kwan ma no ntime ne nkasa sisi na de tene se nana ede krono ankasa site plan ekire yen se wo hwe site plan mu a mo approve ye 1999 district assembly sabre no ena mo approve ye asase na wo ka ho asem ze sia no ye school asase enkwada wo ho a mo esuade wo ho na baabi a wo kotu anwea no ebre bi atwam Kofi Job a woye kwan potem ho no ukodwi ho bi de koye ekwan no bi aha enti nana nso na no hia anwea bi so de be ne feli bi ewo krona mu enti o man mrantin bi ekokotu sa anwea na ba bia Kofi Job ekotu ye no ebi se o mfa nkonkodi dwuma no ena ho asem aba se ye abode asefo no kire se akodwiri ye no se bi akodwiri enankasa ho nsem ai bebre na sa nankasa no kra no edana kire se ho aba asem dada ama ho ewo nana no ho nsem nana nimanum a omugu so a wo mo eka ho nsem so ena wi no aba akire nana kire se ho no ankasa no eye ho nyamusieye nemum ye bibi na abode asefo no ena afa kwan bi so a omo ede ho adane esiye a ho nsem se de meka no ewo nananom anima omo ete so kruna nkasa emusieye no omaye kohwe a o kire se ho no ayemma sisi ono ekasei omudwi kwan no efa bi krampo no kwa kodi kwan num a omo ye ho amane a omo yi emu no afiri ho a omo yi emusie no Opemsuo eguso omo nyanye no kra ne mo guso a omo yenhye omo be yi afiri ho na omo ade akọ fufuro nti sa krono mi yansa no so eduro abode ase ene Abrankese wo mu nyina asiye ye baako sana nana ekire se etia omo ba bia omo sie nipa ne mum no abode asefo no sa bia nana se school land na ho ena omo esie omo emu na sa wonim sa ade a ade na oma grade akodwi ho ho no nana me ka se Kofi Job alika kodwi bi dada edi aye na dwuma na ebia na Kofi Job no onya kwan edwi kwa ho nuru ba bia on se sie nipa ye wuram ekọ kakra ansana yakosie ebia Kofi Job de ende odwi kwa ho na ohunu se Kofi Job akodwi ho na ubokọ wanimu a
na wokoto baabi a yesi baabi a na nkese no ho bi ye hunu bi de ye ko hunu ye no nana no onwin ko ekiri baabi a kofidwo obedwi ye no o de fa ho ho a bi na ono okodwi ye na cheze ena ho no se o ena utimi se almost bi no okodwi ye eno bi no okodwi ye enti ye ma no ho so na nkasa no ho asem no ena akwakoye eyi a zesi no de echinyi ohyew abamu na kire se abode asefo no womu esie nipa wo ho womu nyante womu ho ase se ye ko esiefo kro kra womu nyante womu ho ase enti ne ebeka ne se yesre abode ase ene abrankese we no ma enkofo ha obi e ma montem womu se eya se bia akosi odehye na be kono no obi akwakodwi na mu no yade bi a ahomte papa se ebasa yeso om ya manne ansa na womu akwakosie se womu ntimi ehunu se akwasua ama ne yaw edie ni ye kan nyina bompreko akodwire agu baabi eyade a eha nti ye besre womu masa asem no bi ensi biem se ne be ya asomdue beba ehonom na nananom so ensem bi etisa no ba yesre ya montena so ntem na enkofa o ha bia ema kwabra damu ase